Danso Dinero. Mammy Chrum. Wani Appiah. Wadi Abrim. Enya Appiah. Danso Abrim. Chrim. Ne Danso. Ye wono bosomenso. Asa wa brim. Ti ansana. Obenya ne honam pa nyini abeye dipa. No abrim. Na ne maame a wo tete no ono nso abrim. Ne Danso nti na abrim. Ne Danso abrim. Ye we bosomenko ne de ye bosomenso. Enya Appiah. Eni ya kana Appiah achew. Enya Appiah. Won aya de say na me koto say obi ka brofo ne obi sere na aya na ye me ya. Say ade a wo ye mani awu pa. Cause mia mi krom kasa. Eni mi krom amamre ne amane wo se mi hu mi nim. Enti me ka brofo na mi tia nya me ya fi say ye obi de. Bada ha de mia me de wo senka mi hu. Eni me hu. Danso Abrim. Enya Appiah. Na owura no nim no. Nimu ni awo. What did you Martin di ankasa na nimu no. Sir. Okay. Se wo bia ye wo no bosom yesu bia. Ye frɛ ne Danso. Okay. Wa yo ba wa ye Danso ha. Okay. Okay. Ani na Danso Abrim. Obanyini. Ye say udi no mba so watwa na Appiah masa akosesa no. Wo nkrata mu na ye na Abrim. Owura no na ne papa chechiri kura friends bredi no. Eben kranza. Bona puye mantem. Krufie afasha omudi na fibia no. Ono ne papa ene de bae. Ne papa ena sa abosum ni nyina esi ne naso. Na oye odefo okrom ha no mo a ohun ahiafo mobo. Ehu anyanka mobo. Abrewa anopa uko ni fia ese ho day care. O masalai. Omo banso anyo mo nko obi ane ne ba. Edi akiri. Nyaso omo bechia na ko mbechia na dwom siga. Ese wo de omo ka. Odi wo ka ne ye be da no. Ye ba ka dan. Na osaye dwadini businessman a waje abaso body bebre. Na anu kura enche okoji bi a enmunyam ni bi ka asante hene asanteman ene Ghana man nyina obo ne homode onyini nso Danso Abrim ahwe mfinche aduonu mu nya se de mimisi hunu no de obenya nso de ane ne wahwe ne ho yie pa oguso a wo konkoden edebwa ke bibi kakra fa kire wura ne ne nsore nkoy yo die me ka kire no ne se na basobo no na wasi yimie nwa wo hu na wono ankasa nso wo hunu gina bra enyankopɔ de gina ye sese woda so ho fi se eda bosome nsoma no anye wo mu nyina ne yiyi na minhuru bosome nsom ba so a waye nipa genjan da wonya be yeyi a nyankopɔ so ne mu pagya na ba so pa enti wono nso de nyame de adom no na wonso wadi bi dum afoforo aya de hye nyame ani mu nyam wonkoso enye ne sa na obenya ne chesi Danso hwe oda bia owura Danso hwe oda bia enti ono nso ye ka bia mana asi ne so se ye hu se wo hu na emu mo hu yi ai hu yi o hwe mi na woni me wo hwe ono oni mu nti e pese oni mu wo eti aja bia emi ze video ni nyina wo hwe enti we nso be hwe ene de ma tu di ene de ya tu di foforo pato ya abodoma foforo kra Danso Abrim bomoden minim se wunim abrewa batu wunim no enti nim no why na ye nso de so na ye nko mi di ni afza panyini owusu adum ya bia am so de maka di obenimu pa obenimu ye nso de so na ye nko bomoden share video subscribe na like na fa wadwe nche so efa eto ase efa mame ya ma mmoni hwe Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada uro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do obama
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam The first ne ho hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya